Ya twaso akoyenim ewo ensem fufurmu na abusuapani a wono na wo Sampa traditional area ne din eye Nana Abu Mahama Sidigbo na sabre de wode edom dodo ade srenkrata akwa Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama one ne mpani fo wo hyese so bepiemu ewo Sampa hono mo a ensem ahodo bi a ya na ekoso ho efa hinsi a eye mpanifo ehwe ye esiye hono mo no enema bi ekoso ne nyina no abamu mpanifo binom wonom ehyehyɛ ase no ntimpanifo nhwe na wontu wonan insisansem no so fisen hye niema enhye danko yie ewo ho wohwe ensensem ahodo a efa hinsie ho ya ekoso ewo Sampa traditional area honomo a ena ano edin yie pa enam so ema nipa bebre no a efamu eto nananom ewo nsiedom abimo nso eprai empo ejapade binom ento etimi seseye ewo honomo nam so ema empanifo timi tutu anamo eba ye empanifo na ase ya ebewie mu ewo menhia sabre no otumfa nana wo sei tutu no ena wotoso mienu asantemawura wohwehwe mu ehunu se nipa wose wodi ade ewo Sampa traditional area honomo no eye Nana Jafla wono ena wotoso mienu ekoba asa no na enyade se binom ete ase enam so ema sabre die se Nana Jafla ena wono ena woye oye paramount chief ya wo eye Sampa traditional area honomo nanso nyade se ebinom ebojo sokra enam sa ye so ama sabre die eye abusuapani a wono ena wo Sampa traditional area Nana Abu Mahama Sidigbo yade se wono nso sabre wode edom dodo ade srenkrata akwa Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama ena fenso abamu mpanifo binom se niema hodo a ekoso ewo eye Sampa traditional area honomo no enyade se wonom ebojo so frise Nana Jafla wotoso mienu no wono ena sabre mpanifo agina tumu ahemfonom nyina anim se wono ena woye wo hempon ya wo eye Sampa honomo na ekoba se dwumedi ahodo ekoso na se yanto yensa afere na mom ye de wohene foforo ena ekopie mo honomo dia enyade se ekoyie kra na wo kyerese nanu ya ena eye bankrache pani a wo honomo wan din dwumason bi nanso enyade se wonom ebo eye Nana Jafla amane o se enya ne kwan so ena we enye de edikan o se atoso be empress miensa eko empre nan eno nti wo sere aban ne mpanifo se omo mramu na wo mo enye bibi mfa mfe se omo mpese wonom ebepeja wonsa na se mpo wo mo empeso be bibi a ebekwakofa wo yene ade abre eye sakro no eno nti wo sere mpanifo se wo mo ede wano betumu na wonom aye bibi ede afa ho amambra ye no ha eye sumbe ya se na ya hu na ayesa me ensa ya hu krata DC edin sha se akoma obi se omunko no ewo duada su Nana Samba Jafla oye man hin no wanti hu bibia ni di tu wanim na chief minister nsusu atie bi efrise nse na ekoso no eye ahi ena di aba nti omumpanifo ana mama a woye ye manpani no ni mpanifo a begu ha free regional minister su besi this isu nioma omuye no ha no se bibisi a ombeka se yen ena yaye nanso bibia ne ho a se bi Nana Jafla ninsa ehya ase tini na epese o manpaniti na ebiatu party chairman ya oye yewura asedu nkatia nka obi baka se enye party asem na mbomo ha bibia ombeye bia no omuka no openly se omu party ena wa ban mu ya de yen na anu and then 3 days pepe kura me na wa binam kokrom na omuko hia no agi ni sika omuka tire nse onim se bebia ojan no obetimi awusese ya ade na yakunu nsusu a police bia no obetimi aka bibi ana soja ni bia no obetimi aka bibi endura asa me ka tire police pani e wo ha se omu party na wo ho na enya de aye di omu achinje because ebia se bebre ya hwi nsi ye